Ye Nyankopɔn asese Nyankopɔn so ehu ye mobo na ene ɔde n'asɛm ɛbrɛ ye ebi a wo bia no na Awurade asɛm a ɛbɛ yi ɛnkasa nkyerɛw na ensiesie wo na etimi nso aboa wo na ene no ye be kasa kakra afa nyamesom ho eno ni asɛm a na ɛbɛsɛ kasa afa ho. Why do we serve God, or why do we worship God? Die ntini edie be nti ana de ntini yesum Nyankopɔn part 1. Die be pa ntina Nyankopɔn ɛya ne yesum no na ena enwie enwa de sua dɔɔso pa na obiara bebusa ne ho sɛ edie be nti ɛna mesum Nyankopɔn, die be nti na mekɔ asɔre, die be nti na mebɔ mpaye, die be nti na me yakɔm kyerɛ, die be nti na ɛsɛ me bia mafidie de to FM station na metie Onyankopɔn asɛm a ɔnam nakoa so ɛde ba. Die be nti pa ɛna okenka Bible, die be nti na woyɛ adɔyɛ na ɛno na ɛnɛ yɛbɛsɛ yɛka ho asɛm sɛ die be nti na ma yɛsum Nyankopɔn. Ne yɛka sɛ obi koraa yɛsum Nyankopɔn koraa no a ɛde ba ni nyamesom. Sɛ obi ɛsum Nyankopɔn no ɛde ba ɛne ɛfɛ ni nyamesom. Yɛbɛde ka nka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Joshua eti a ɛyɛ aduonu na Joshua 24 verse 14 to 15. Ɔse na sɛ ɛnyɛ wɔ mo ani so sɛ mobɛsom Awurade a ɛnɛ munyi deɛ mobɛsom no ɛmfa. Sɛ ɛnyame a mɔgya na mosom yɛ wɔ asuogya o, sɛ amɔrenfo a mote wɔn asase so yi ɛnyame o, na me ne me fie deɛ yɛbɛsom Awurade. As for me and my house, we shall serve the Lord. Me ne me fie deɛ Joshua sɛ me ne mabusua deɛ yɛbɛsom Nyankopɔn. Ahɛ ɛyɛ asɛmbisa. Joshua ɔfrɛ ɔman no aboa no sɛ sɛ Israel ma Onyankopɔn a oyi mu firi Misrim ɛbaayɛ a wayɛ de kɛseɛ ma mo no ɔna mbɛsom no anaa sɛ Misrim ɔman no a Amorite na mote wɔn asase so no wɔn mu nyame ɛna mbɛsom no anaa. Na mimi Joshua deɛ me ne me fie deɛ yɛbɛsom Awurade. Na ɛne yɛbɛhwɛ mu ni ehunu sɛ nyamesom koraa na ka sɛ obi ɛsom Nyankopɔn a ɛne sɛ na mini ka sɛ deɛ bentina bi a ɔkɔ asɔre, deɛ bentina bi a ɔbɔ mpaye, deɛ ntina woyɛ akɔm kyene. Ebinom asom Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ɛbɛhyira wɔn. Ebinom botaeɛ paa no sɛ wɔn abrabɔ mu no wɔn ɔmɔbɔ ɛnɛma nkɔ yie ma wɔn. Ɛnde yɛsom Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ɔbɛboa yɛn anaa Awurade ɛbɛhyira yɛn. Ebinom botaeɛ a wɔn no som Nyankopɔn no. Ebinom nso som Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a Awurade bɛbɔ wɔn ho bae wɔn abrabɔ mu. Wiase yɛte mu ohu nibabɔnefoɔ adɔɔso, abɔnsamfoɔ ayɛ bebree, woyɛ adwuma na asɛe nneɛma bebree no na kuti ayɛ sunsun mu ɛne honam mu. Ni bebree no som Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ Awurade bɛbɔ wɔn ho bae wɔn abrabɔ mu, wɔn wiase wɔn baeɛ wɔn no wɔn abusua. Ebinom adwene a wɔn de som Nyankopɔn no na bebree no som Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ebi wɔn bɛnya yafunu bo hɔ a wiase ɔbaeɛ odi a wɔn awu ɔwo na ɔwo a ɔkɔ wɔ so a deɛ sɛ ɔfafura na asɛe ebi nso koraa sɛ ebi koraa nso ɔmfa bi koraa ne sɛnti wɔsom Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a Awurade bɛboa no ɔnyɛ yafunu na nso atumi awoɔ ɛwɔ ebi a n'abrabɔ mu. Ebinom deɛ no ebinom nso deɛ nso ɛyɛ awadeɛ. Sɛ ebinom nsom Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɔmbɛnya ebi a awadeɛ bi Awurade bɛhyira wɔn na bi a ɔyɛ ɔbaa a wɔnyɛ kunu tene ma no som Nyankopɔn ma no kɔ asɔre ma ne bɔ mpaeɛ ma ne yɛ akɔm kyene ma ne kenka abayɛ bɔ ma ne bɔ bra papa sɛ deɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn ɛde awadeɛ bɛyɛ akatua ma no na Awurade bɛhunu sampa wɔsom no na Awurade ahwɛ ne waboa no ɛwɔ ebi a awadeɛ mu obɛnya ɛyerepa anaa obɛnya ekum papa bi awadeɛ na wiase ebi a obi sɛ bɛɛma anaa ɔbaa wɔne monyam ne awareɛ sɛ ɔbɛtena asena bɛnya kunu. Ebinom botaeɛ paa no ebinom nso ɛsom Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ebi a Awurade bɛboa wɔn na wɔn ho bɛtɔ wɔn ɛwɔ wiase abrabɔ mu sɛ ne bi ka ne bi a wɔn ba Awurade bɛbɔ wɔn ho bae ɔbɛhyira wɔn ɔne na wɔn abusua ɛne wɔn ntotoe nyinaa bi a wɔn yɛ biara na ɛbɛyɛ yie sikasɛm bɛkɔ so kama ama wɔn. Binom nso Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ Awurade bɛboa wɔn na wɔn sikasɛm na akɔ so yie paa. Ɛno nti na ɛma nipa no ɔkɔ asɔre, ɛno nti na ebinom ɛkɔ mpaebɔ
tine bi edu nipa ne tu ne hu si wo no ya komo kyene se de be sika sem wo enko yie no bi ebe ko yie e ama no na brabo mu adwuma sem be koso adwuma sem se bi adwuma wo ye bitima ye ama no na brabo mu na bi adwuma enko yie na adwuma sem a ai den so ne makora no ko kyina bi ebe tama no bi extra ni ba ho ne bi a npa store nso bi a wonya market bebre anampo ebi a owie school opadwuma ye to osum Nyankopɔn yie pa na Awurade aboa no na otumanya adwuma nso aye ebinim botae a omo sum Nyankopɔn no ebinim botae a omo sum Awurade mu bi nie akwantuo bi nso da nanim osum Nyankopɔn yie pa na ebi a na akwantuo sem bi ahye ne bobi so obeboa no to be so otu kwai ahweni ya na akwantuo ne bi na fele ntisame woni ne ho asenya mesum mu pa osum Nyankopɔn yie se de be ya Awurade beboa no na akwantuo ebi a wotu no Awurade beboa ne bi atimi abaso na afi atimi aye nhyira nso ama no ebinom nso asum Nyankopɔn se de be obeyi omo afi ohia ne ahokyere mu enmugwase ne nema bebre mu enna omo asum Nyankopɔn ye mi keke nyina ye ebinom adwena omo asum Nyankopɔn yegumpa aboso ebi ye tempenten kwa ye fa ye kwa ye mfa soro ni agro awia ye kɔ ahomakye ye sore nwumera sore ye kokosi ada ye komenda ye ko fiada mpaibɔ nyina nipa ne guso obre no krase je se mebia no bese Nyankopɔn boa no obu won so a yade bi eda no so wakon akɔyere sabia o fa se nyina nya yie senwa no yade no kwa na ekoso to ni so osum Nyankopɔn Awurade beboa no na Awurade ahune mɔbɔ ne bi Awurade asane yade ni nyina ebi ma dwon mo na osum Nyankopɔn no se Awurade beyi wo mu afiri ebi a wo mo ha wo mu wo mama ne mu enso ye do toto wo mo no ne mebre mu obi nso afafuro se de be ya obo bɔkɔ okwa wo so betimi aba na wafa ne ho afa ne ba na fe bi a ne kunu na abusua ate asempa enu ndo ne ho ase Nyankopɔn so mu yie pa promise am fe bebre no a na bra bomu ni pa se ne ba se be boa no ayamwa no bo wa na fe obi kura se ne bo se ebi a meboa mama ska de didwa ana meboa wadwuma sua mu meboa wo school sem mu akwantuo bi ho nsɛm ɔyɛ ya na ne ba bi kwa awo ba bi wo so beboa no ni nyina be ho na nyina yɛ kwa sa nipa yi osum Nyankopɔn yie sɛ de be ya nka Nyankopɔn beboa no na ebi Awurade ama ne makɔ yie na ni nyina mu no de yɛ ka ne sɛ bebre no asum Nyankopɔn sɛ de be ebenya ahotɔ wiase abrabɔ mu ahotɔ yɛma bɛkɔ yie ama yɛn na ebi ne kwan bebie ama yɛn ne yɛ adwuma a bɛkɔ so na Awurade aboa yɛn na enya protection bambo nipa hia bambo pa o wiase nkwanhyia ahodoɔ ne ɛsan ahodoɔ ne musu ahodoɔ ne nneɛma bi a ɛbɛ nipa brabɔ mu hwɛ sɛ yade ahodoɔ a ɛdokuru nipa wɔ wiase yɛ brabɔ mu no ehia Nyankopɔn hɔ mmoa wenim nyinaa ɛyɛ obi ka kyerɛ saa na ma nyinaa ebinom ɛbɔdin ɛkɔ asɔre yɛbɔdin bɔ mpayɛ yɛbɔdin yɛ akɔmɔ kyene ne nya a ɔboa ɛyɛ nanso ɛnyɛ the best menhyɛ no nso sɛ you good better best ɛyɛ sɛ wobɔ mpayɛ o problem is bi da wo so nti wani abere na akɔ asɔre o problem bi da wo so nti wo kɔ asɔre na akɔbɔ mpaye na wo kenka Bible ana wo ya doye ɛyɛ pa nanso ɛnyɛ the best ɛyɛ good pa but the best na de nti a me ka ne sa na sɛ wenim nyina de ye tiwi ase ye honam ni moja ndi ɛde ne ya bi hia ya wa brabo mu de na me ka sɛ ɛyɛ ne sɛ nipa ye tiwi ase ye honam ni moja ndi ɛde ne ya abrabo yi ayɛ boyi ayɛ kwa ayɛ be nyina na obi a wa hia asɛm obi a wa problems bi obi a obi ohia ana ohwehwɛ sɛ ebi a bɛkɔ yi ana Awurade bɛyɛ ma no ɛde ne ya ye bedidi ye bɛnom ba bi edi etiri bɛto ye bɛfrata ade ne nyina na nka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ ye bɛka nka Nyankopɔn asɛm no wɔ 1 Timothy chapter 6 verse 7 to 8 ni ahwɛ ɔno nso wɔka ha wɔ sɛ na yɛamfa hwee amewi ase na nso yɛni memfa hwee mfiri mu nkɔ na sɛ yɛwɔ nuane ne deɛ ɛbɛdi a yɛwɔ nuane ne deɛ ɛkata yɛn ho a momma yɛma ɛno ara nɔɔso ma yɛn asɛ Paul nso ɛkyerɛ sɛ ɛdeɛ ne nipa yɛte wi ase yɛ maame wo yɛmfa biribiara mewi ase deɛ yɛbɛkɔ nso ani mfa biribiara nso ɛnkɔ ne sɛ nti yɛnya deɛ ɛbɛdie ne deɛ ɛbɛnom ɛma no no ara nɔɔso ma yɛn ne yɛ sɛ ewi ase obiara no wondimi nkwati adidie ntena ase ndimi nkwati sɛ bi mfrantema ebefrantema ebɛhyata adeɛ yɛbɔbɔ bra yɛbɛpɛ baabi adeɛ ti bɛto yɛbɛnante a adeɛ bɛsa nse wonya baabi a wode wotiri bɛto yɛadeɛ bɛbɔn sɛ wonya ɛyaresa ɛkɔm bɛdew sɛ wonya duane die na nya nsupa ɛnom ɛka nipa brabɔ ho ɛyɛ honam ne mogya ɛnam aka sɛ ɛyɛ
ti yesum Nyankopɔn sɛ Awurade bɛbɔ yɛn ho bae yesum Nyankopɔn sɛ Awurade bɛhyira yɛn yesum Nyankopɔn sɛ ɔbɛsa yɛ adeɛ yesum Awurade sɛ bi Awurade bɛma yɛn anya mpɔmɔden a ɛyɛ but ɛnyɛ the best ɛnyɛ no paa ne the best no ɔde ma me ka ne saa ne sɛ Paul waka deɛ sɛ ɛnya deɛ bɛdi anaa deɛ bɛno ma ne nɔɔso ma ebi sɛ ebi a nipa ntumi ntra sɛ mmra ebi a ɛkɔmbe so no onidie yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔmo obi bia mpo ɛwɔ abrabɔ mu na obi a ma ɔmo tie me nei Awurade ma obi anya deɛ nakoma ahwehwɛ me nuanom ayarefo ɔmo yadeɛ a yadeɛ ɛdo koro ɔmo Awurade nsa mo yadeɛ yi mpa yɛ ma mo pa yie paa sɛ Nyankopɔn ma mo sɛ ɔmo a ɛpɛ yɛfunu awoɔ Awurade ma mo nyinaa nya bi ɔmo a waresɛm akɔntuo bɔhyɛ bi da mo so ne nsa na mo nyinaa no Awurade nko so anyema mo kanka ɔmo yareɛ Awurade nsa ɔmo yadeɛ sɛ me ameka sɛ kwa no sɛ me yare me di studio asɛ me kasa ti na masom yɛsom Nyankopɔn sɛ wɔn sɛ yadeɛ yɛsom Awurade sɛ ɔma ne ma nkɔ yie ma yɛ ɔma brabɔ no emu nnwoma yɛ na awia a ɛbɔ no Awurade ɛma awia ne heat ne so na ɛmmra fam wɔ biara ɛnyame nsira nanso ɛnyɛ no paa ne the best ɔmo biara ne papa paa wɔ hɔ na ɛna na meka ho asɛm na adesua ne menwie ɛbɛkyerɛkyerɛ mu paa yie paa ne hu deɛ nti yɛsom Nyankopɔn na deɛ bɛn kora ne nyamesom deɛ bɛn ne nyamesom na deɛ bɛn hia ne hia sɛ wɔsom Nyankopɔn ɛnti wɔsom Nyankopɔn no na ne nyinaa ne ɛbɛyɛ mu paa yie paa na yɛsom Nyankopɔn a deɛ bɛn na Awurade bɛyɛ ama yɛn nti ɛnasɛm nti ne sɛ deɛ bɛn nti na wɔsom Nyankopɔn yɛmbɔbɔ din nyinaa nti na wɔma wɔsom Nyankopɔn anaa Christ ɔbɛɛ wiase no ɔkaa sɛ abrabɔ mu ne wiase nneɛma bi yɛhwehwɛ no ɛyɛ yɛni kan ɛnya yɛ heavens afoɔ ansa na deɛ ka ho biara aba Yesu bɛɛ wiase no ɔyɛ nkyerɛkyerɛ na asɛm ɔkaa no sɛ nyamesɔmfoɔ ne yɛ Kristofoɔ mo a modi m'akyi nyinaa motie me no muni kan nya heavens afoɔ ansa Nyankopɔn fa mo safoɔ ama mo na munya nsie na sɛ mokɔ heaven na woda asafoɔ yɛ wade ekura wo ansa na wiase abrabɔ mu bibibia aba ɛne deɛ di kan no heavens afoɔ na sɛ obiara wɔn nsa di kaaka sɛ ampa wobɛkɔ heaven Onyankopɔn tena ne deɛ ɛso Nyankopɔn ni abrabɔ a yɛsɛ no wobɔ ɛbɛso Nyankopɔn ni kane ansa na deɛ meka nyinaa aba wodi a wɔmawu ɛno sɛ Nyame anyɛ wadom a yɛka sɛ mekɔ na ɛnkɔ mu ayampa wɔ problem nanso ɛwɔ mu saa adeɛ nanso wɔn nyinaa akyi no dɛko wɔbɛwɔ afiri wiase ɛbɛduru mebe no ampa ho kyerɛw wokɔ sɔndan mu koraa no kɔmɔde sɔfo koraa kasa a wohranhram wonya dua wɔn di a wo ho kyerɛw wonim yɛpɔn a wonim baabi a wode tire kɔtoɔ tene sɛ Nyankopɔn sɛ wade nhyira ne ma a ɔmutie mi nyinaa nanso nyamesom no ɛtra ɛnyɛ sɛ bi a ebinom yɛte mpɛntɛm nkwa yɛfa yɛkɔ a ne yɛbotae nyinaa no sɛ yɛsom Nyankopɔn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a Awurade ma me yɛ apɔmuden ɛno paa ne yɛbotae deɛ a ɛne nyamesom no ɛbɛduru mɛbi ne yɛbɛfɛli wɔ abrabɔ mu deɛ hia kɛse na medika ka kyerɛ mo no ɛnka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Matthew asɛmpa Matthew chapter 6 verse 31 to 34 sɛ the Christ kan no sɛ deɛ hia a yɛrehwɛ ɛwɔ yɛ abrabɔ mu deɛ ndi yɛ kɔ asɔre ɛnɛ kwasie ɛnɛ memene afiada ne ade deɛ ndi yɛ kɔ asɔre deɛ ndi yɛ akɔmɔ kyene deɛ ndi a yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn akɔntoa bi ntra na adwuma sɛ mi ntra na nya bɔne o ɛyɛ papa ba nya the best ɛnenya deɛ hia paa na woyɛ no ɛyɛ yobi ka nyɛ sɛ unhia bambɔ a wokɔda ɛna abɔnsamfoɔ sɔre esuma sɛ tumfoɔ yɛ adwuma na ka nkwanhyia nnɛma bebree obi ahia Nyankopɔn ho bambɔ obi ahia somdwie obi ahia mpɔmɔden obi ahia warepa obi ahia awoɔ sɛ Awurade bɛboa wo na wobɛwareɛ na ɔno ɔyere nso mobɛwo na wobɛnya adwuma yɛ na wo nsa kɔwa no ɛyɛ good paa ɛno ka ho mi na wosom Nyankopɔn de a ɛne ɛyɛ na mmom nya no nko ara nti ɛna ɛsɛ sɛ nipa wosom Nyankopɔn Awurade Yesu baayɛ no ɔse yɛni kan ma heavens afoɔ no yɛnsa nka ansa na deɛ aka bi aba ɛne wo nua bi a wotie me no heavens afoɔ wo nsa nka yɛde a na mmom wode awadeɛ wode awoɔ wode mpɔmɔden wode adwumasɛm wode sikasɛm asi w'ani so kane ɛde a ɛne wobɛfɛli wɔ w'anim na mekyerɛkyerɛ mu deɛ nti a wobɛfɛlie na afei yɛnkenka Nyame asɛm no Matthew chapter 6 verse 31 verses 31 to 34 enti monwinwene sɛ ɛdeɛ na yɛbɛdie anaa yɛbɛnom anaasɛ ɛdeɛ na yɛbɛfira na yɛnum nyinaa akyi na wiase amaaman no adie na mo nso agya nim deɛ ehia mo a ehia mo na monhwɛ Nyankopɔn ahenni ne ntɛne kane na wɔde yɛnum nyinaa bɛka mo ho Awurade asɛm ni o Awurade Yesu bɛɛ wiase wankɔndɛm wiase ahodeɛ
se me nyamesomfo eni se ye adwuma ni se enya sika eni se enya hoto eni se esi da tenemu eni se to ka adamu eni se adwuma ko yie ma Yesu ba wa nkondem nemo Awurade Yesu se ye be bibia wo wiase wo hwe edai wo hwe ntema wo hwe adwuma wo hwe awade a dikan unu se o heaven safo akura wo what you take it out de ko heaven no answer nemo se uma wa ma enu mum anya first not heaven mum be second dia wa feel ewia ndema ka se eye good pa se Awurade be sira ye e wa brabo mu nanso no de Yesu kan na se ye be bibia wo wiase de a ye ma heaven no e na eni kaya answer nyamesom se ya ma heaven anye ani kai dia ni yesi ni trase yesi nyamesom ni trase ye kwa sore yesum nyangopon eni minu aba anapasora wo ko nyina osora wo ko nyina no ya de da wo so ant na wo kwa sore eni awade no nko antira sika sama nko yiye no nko anta na ohia ni anwo kire no ana akwanto no nko ana promise bi obi dia ma wo nko ant na bi ma wo kwa sore ana aye good but anya the best na eno na ena ye kan ho asama kire mu yi na de ye kan bi ona se wenum nyina mpo de ma we no anya the best na se wenum nyina no ama obey disappointed chese abrabo no wabamba bu se makosore me nsum nyangopon me ye akomo kene me bom paye me ya doye nanso de me ye nyina no de me ntu nyangopon no bia ni wa nyangopon ye ma me wabamba bu eba saa wanhwe ni ya obefi se nyangopon wa felu eno na ehunu o eno ehu pa because eba na saa de ehu bi one se wakwa sore akwantu ni nti obeso nka otu kwa abikura no amamane ti wo nti akom nti ne wo ye empaye wo bo asore wasore fo se bre we serious o se ni serious na se nyina mu ni de na kwantu ni ntra awo no wo pe adwuma na bia wo pe sika se me nko yie bambo na wo pe e good but not the best and wo ya the papa nanso the best no wo ja to e ba sa se enema wanyina na wo hwe anti e bia wo de asu wani so na ma e bia wo bo ho moden se de be ya enema be ko yie ma woni sika sem be yie na be fa ho kire mu wadwuma be ko yie o store Awurade be boa wo na wadwuma sem mfele na bia nim gwase yanka wo eno na wo sum yaso asom nyankopon eye nanso ne de wo de so wani so a obefeli anema nko yi ama wo a afi obekwa bosom so obekwa dudu so obekwa diifo atorofo so ba bia ubenya mwa bia ho na abekro we plus ehwe visions se na bia so fo be ma vision mo beto wo abraba ne nko ye de benta ma nko yie te ebewi ase ne ye twaw ebewi ase ne nema eye basa wa abrabo mu ebi so de esu woni so se woni na wo sum nyangopon ye mo wan fa heaviens woni so wan fa abraba papa nsu woni so wan fa da temu na eba na nsu woni so de benta na wo sum nyangopon me nua ba de benta na wo kwa sorry de benta na wo ya komonchene ade benta na wo genka bible ade benta na wubu ade ade benta na wo ya doye sana mo nyina mo miemu se ya nyame bo a meka opani bi efe no Socrates oyeni papa de timremu obo Greek man na pa ma omunya adwene nyansa bebrenu aya niama ye mu se ye wo sa why de benta na meye we wono oboto so apan me yesa no nso yesa sa Socrates bo apa ye pa bobo ankofo bia no kyekere omo ama obusebusa me nti omo ye niama de benta na wusi aborosan de benta na woto ka de benta na wo yafuo de benta na besa woto wadu sua so de benta ene bia wo pesa ware o na so bia wa me abema obi awa na se me so ware de benta na wuje adwuma wo ye na obi adwuma wo ye wuje ye de benta na emusa ya wo sa ena ma se misa na se de benta na papa ye kun na wre o mu kun ma na ye ya pa bi so mu nya adwene se ne nkyerɛkyerɛ ne nteteye na ɔde ma no ebe yi o mu adwene fre o mu boso nsam so to mu poison no mu kun no condemn no ekun no firi wiase o dictate nipa so why no obi a we bibia busa won so de bent na me yese yi won se obi a won kwa so de bent na won so won kwa sore de bent na won kwa sore de busa won sa de bent na waja sore de bent na oba we na won so be wa no de be pentra de bent na won so beja awade mo mi musa ye won sa na ye busa ye won sa ye benya mo ya ma ye ho na papa ye odisi na no so educating ngofo bebre na ma bebre nu anya nyansa bibi kura se ne na kwasha bosom no me ni munyam ma bosom se bia won bosom na bia ma we nyuna ba enti o educate won na hu se na ma bebre nu no to oni pa ya abra bom no fakase no a ye musi ye won se de bent na me yesa de bent masem busa ne se
die ntina wo sum nya de be ntina ye sum Nyankopɔn sɛ da kyerɛ mu na ɛba ne ntra na ana de be ne wiase we mu ntra ana ye sum Nyankopɔn ana na ɛno de maka sɛ ɛba saa na de ma we ni ansa anya the best hu bio mu akura na kogina sɛ we ni nyina sɛ ebie wonya wade akomkyene ntina wonya akomkyene nya wade ɔbɔ mpa nya wade afɛ be wiase no na afɛ mpaabɔ no ummobio because de wo hwɛ no nsaka but hanes woni so ne sɛ ampa obenya kunu ɔbɔ mpa nya kunu de hia bi ne sɛ ɔbɔ mpa ye bi owu but hanes woni so ne sɛ obenya dwuma ye wonya dwuma nso ayɛ abrabɔ no koyi ama wo ɛba saa na amanya mesom na afɛ ya hwɛ ni ye bedu mebe no na afɛ ye gya mesom afɛ ye begya mpa yɛbɔ because ye bɔ mpa ye o ya ma mpa ye o sika wɔ hɔ oya kɔmntuna nya kɔmntuna dwuma kɔso ɛno na ɛma ɛnɛ aman bebree nu a wɔn atu mpɔn no sesei no ama nyamesom no ɛsɛe paa hɔ paa yie paa a ɛnyɛ asɛm ketewa ɔman a atu mpɔn bebree paa no bebree nu ankɔ sɔre because sika wɔ hɔ adwuma wɔ hɔ ɔbaa kɔ wɔwɔ nso wɔ ba yare ahodoɔ medicine mo develop wa sɛ ayaresa no yare a wokɔ ayaresa bia obenya ahotɔ nipa no wɔte wa ohun de nti ɔkɔ asɔre eni yɛn nso yɛn Africa asɛm so yɛsum nyame paa eni yɛn nso bia ohia nti ne yɛsum Nyankopɔn ahokyere nti ne yɛsum Nyankopɔn a ebewi asɛm na Africa nso ne yɛ develop na Africa tumpɔn na Ghana yɛ yie enti wa ohia nti na ogu a okɔ asɔre yɛ no afɛ adwuma wɔ hɔ afɛ sika wɔ hɔ afɛ bibia kɔ yie wonya adwuma koraa na bia wonya adwuma nyɛ hɔ bia wɔ brokyere koraa no a ebia etu akakra okɔ pension ho nkyerɛw ɛda yɛsi agu hɔ enti abrande yɛ so anya de bia wɔkɔdwena asase ho anso ohia do koreyɛ eni sɛ bia Africa ni sum Nyankopɔn a ana bia bibrem ni sum Nyankopɔn a wɔnya nte aseɛ paa de a na ɛyawo a wɔnwo ana adwuma sɛm wɔn nkɔ yie ntira eni sɛ saa na mo nyina praise sɛ afi yie mayɛ adwuma ɛkɔ so sikasɛm do to yie mayɛ o ma no fa de ne ma ɛkɔ yie mayɛ wo padwuma wonya adwuma yɛ wakati asumudi afi de ho tɔ wo yare na kɔ yare sabia ntempa ne ahwɛ me kɔ Europe mamu a enipa yare ahodoɔ paa dokoro bibifoɔ a ntina yɛte kampo ahodoɔ ase yɛgu mpa abɔ ne yɛgu a na yɛtwe nsuo ma yɛnom yɛbɔ bi nim dua mu ne ade nyinaa no bebre no a no ɔmo develop a sɛ wo yare a wotumi nya yaresa eni hu hia bio sɛ enipa no wendi obodin sɛ ɔkɔ asɔre akɔ yɛ de bɛyɛ sɛ ɛno antina bia wɔkɔ asɔre sɛ mɛkɔ asɔre na manya dwuma yɛ na dwuma wɔ hɔ mo yɛhwɛ ni yo na yɛn so yɛkɔ yɛ anim no a no si yɛsua ɔma yɛ ɔmoto mpɔn a yɛanyɛ very careful a meyɛnko bi kɔ aburokyire bae na nkɔmmɔ ɔne ɔdi ara ne sɛ mfa onyamsom ni doctor na asɛm ɔka yɛ ne sɛ mfat baabi ɔkɔɔyɛ no nyamesom ni wɔ korakora ne Africa nyame ahyira yɛ papapa ɔkɔ Europe country baako so na ɔsan kɔ kɔmeɛ mebree ka ho na ɔka sɛ ei kyɛ sɛ nyamesom no ade sika wɔ hɔ ahotɔ wɔ hɔ yare ahodoɔ doctors na wɔn develop waa so wɔn advance ya sɛ yare bebree ho a wɔn mutumi sa ɛni abrande ezi so a ohun deɛ ndi ɔkɔtena Sunday mu do nnwuma no eduano pa ɔbie ne TV ni wɔhwɛ aduane wɔ hɔ biribiara hɔ deɛ bɛ na ha nipa no ɛnna mɛka ho adeɛ bɛ ntina yɛn nso yɛsum Nyankopɔn ɛyɛ good o yadeɛ ntina da wo so na wo sum Nyankopɔn abɛdu mu nya yaresa abɛgya nyamesom sɛ sikasɛm na nkɔ yi a wɔn ahwɛ wonya sika abɛgya nyamesom ɛyɛ good but ɛnyɛ the best ɛni ya when yɛ bedroom ebi no na afei yɛntimi ɛnyɛ deɛ ɛsɛ yɛyɛ sɛ yɛsum Nyankopɔn deɛ a yɛnyɛ very careful paa anyɛ saa deɛ a ebedroom ebi no na yɛde materialism na nyame boa mɛka nkurɔfoɔ mmienu bi ho asɛm na adesua ne enyi yɛ koraa sɔnge nka Job nwoma no Job chapter 2 verse 10 mɛka ho asɛm paa yie paa nipa mmienu a wɔsum Nyankopɔn na wɔn nyamesom baako deɛ ahodeɛ na wɔsum Nyankopɔn material ɛne protection wɔn deɛ sɛ bɛyɛ ahodeɛ ne wiase abrabɔ mu nneɛma bɛkɔ yie ama no na wɔyɛ adwuma bɛkɔ yie ama no mɛka kɔ maame bi na papa bi nso deɛ ɔno nso so deɛ ɛnyɛ saa nneɛma no nko a ohia ntoma a ɔde bɛkata ne ho ohia ma bi ɔde ne tiri bɛtoɔ sɛ adwuma sɛ bɛkɔ yie ama no nanso na ɔnyɛ ne heavens afoa kura wana heavens afoa kura wana sɛ deɛ bɛ anyɛ saa deɛ a minima abrantewa bi ɔkɔ Europe man mu ɔbaayɛ wɔ so ɔgya asɔre cause yɛkɔ asɔre no dunia pɔn bɛyɛ 12 Europe deɛ nyɛ saa ɔpa asɔre yɛkɔ no bɛyɛ 30 minutes
no trans ya no asa aba because fi say oba be pebe bia boa no hwe ohun ndi ebedu be nipa ya hwe ni ya yesu ya nipa no an yesu o man yetu mpon no ano na ye wadwini me say ye sum nyankopon na we adwuma akoyie ye sum nyankopon na o maye bambo o sum nyankopon na wasay ade a ebedu be ko tena o man bi o mo ani etu mpon o man bi o mo ani abie o man bi esikasem koso yie a wa me afeni atunya me so matwene na fa kwasa bibifo ne mo de Africa na mo se mo sum nyankopon mo bibifo mo te Africa mo se mo sum nyankopon but na so ye pa na nke yesu na nyese bia o hienti ne yesu nyankopon ndi me nua ba ni me nua ba ma na wutie ensampai ma asam o ye wutie enkasa nkyerɛw na asam no enhyɛ wo nkran na hu de nti a wo sum nyankopon na hu de nti a wo sum nyankopon de a asam ne be ye nhyira ma enche bia na asam no ta mo so na me de ba na wieye na obo adwena ene gyina be na wusie se wo fa yesu sa wo kra na wagye nkwa hu de nti a wo kwa sorry de be na wo sum nyankopon so be ko heaven tra ansa ma de aka bia abade a so nya hu ne sa de a mesrew ene hu ne sa ne nya heaven safoa ansa na ewiase abrabo mu niema bia hu hia bia no aba adesua meto aso next week meza mato aso ehu de afa ehunu nyamesom de be ni nyamesom na anya se bia kwa soro afa enu anu ya kwa soro yakobo mpaye e ba afia anu anu ana bia me Roman ni na me end time ni eni me sum nyankopon da bi de be na wo sum nyankopon akontu bia na ho kire bia da wo so ntira na ana wo sum nyankopon se de be ya be ko heaven ana obesira wo nko abrabo mu nko a eye good but anya the best no ena ese obi ahwehwe bibia wo bia no sasemi aka wakoma se obesuma awurade na wo ho amawurade na wankwa yeso obi okọ Europe ba ya wo se afedi won sum nyankopon bio obekwa sorry ye pontem onkwa sorry ye kwetena so na be 2 hours because Europe unya sa time no look ya hwini ya ni ya mani mebi so ade ya nkwa ye bompa ye amaw se wo ha bia wuti asemi asema to akoma so obesum nyankopon dia sirewade serewade ohun mobo na onfa envomso bia ye bia enche na ometena yim no wonte ye ho ye bompa ye yesu eja ede ni munyam ma wo se enne wona mutumi nu anwode nso na wasem waba yegu wasem no awie o wiesa kranya na abesom wo ni mo nyese bia eho kire ntine de besom wo ni mo ampa ye ho kire ye wo se bo aye ni mo se beba won kire ntine se ye som wo sira nkrofo moti asempa ni obi an sana dwene obi an som wo yie eda was e wo yeru yesu din mu amen.